Abusia yeda so a ewo asode mu honoma enya asem ketwa Roman safo no mu eti edom a eba ye ni bi eni ti bi no ye amanyofo nananom eni ade wono na mu nsem ato santena wono mu echiachara wei nana Adusei Atwenewa Ampim ankasa ene wo chia okudje to ablakwa ena wo hyefufuo yi a wo twam wo ye manwoni a wo ye ndisi ni no fon na hye bedwani eno no wono so eba bi Roman asafo no wo mombo maase asofo nketwa ena wo mu edi animu na afeyi asofo na ankasa no ediso a wono mu ede nchia ede mantina de na yese na se akuto ena nana Adusei Atwenewa Ampim a wo ye Tepa Manhene wo de ma wo twedi ampon ye ka Tepa de a na won mabakwasem ene ahia won mu hia ede ma asantema no ye kasa ye ka ebrebeko nyansapo ye sisu a kire mu se Tepa banye ena emre bi atwamuo na asante ahia berema na wabayi ohene wo hye nkom se ampa bewo oberema ama wababa bedi hina ampa ebe mu enam sae no so ama sante hene ehye na munyama wo ma ahyenso ayi sifufuo eno na gina ho ntimbo se Tepa Manhene ana Tepa banye wo bepi baabi a na ye fufuo ena won ma ya ni kiri ye ni bibia ye fufuo Tepa Manhene ena abo se ni kiri ye mu no ya tro ne ade aguo se wansisi waso a huntumi emu man ene nana Adusei Atwenewa Ampim wona abo fita mu a chese asode mu woba na wode na ase chinchenche ede abamu otwedi ampon se na dawo mu ena wonya finhia adusia no kwasem ni so we papa anase omanhini mfie ya na wohwe nipadua de a wanhwe a wote baabi sem ne a ye bedi ho akini sanse esemfie no wani mu eche ni nipadua no wohwe na woda so a ese obabunu a chese ni mfie mu mfa sa adusia emfa emma no nanso me ne mo kase nana Adusei Atwenewa Ampim wanya mfinhia adusia na enne ne ade abechi betwam yi wo twam okurokra na wo ko nanima yenim se nana no madaroma ene otwedi ampon adaroma bema na di mfie no de wo pe na wa men ewo ho no The latest birthday man, where they hate to make a birthday boy. The latest birthday man in town. Nana no Honorable Kwasi Okofosu.
DC and former Minister of Local Government, as well as former President of NALA. Honorable Pofu City, I don't know what never been the trial. What the DC, the DC, or President of NALA, my President of NALA. Honorable Baba. Honorable Okujeto Ablapa. You're welcome to our honor. It is a Bogabi, you are honorable Colenda, so honorable Colenda, so Appiah, honorable municipal chief executive, heads of departments, RC Catholic School for Oshe 1212. But many of the friends have been Casara, Oshe so Casa Duchos Cizia, Kitty and Wako. And then you did Yamias, and you did that. 16 years ago, and young people. A son of Bell, he Adaya, if you back 60, a young couple, extra, your mind, in a young pastor, and my young couple. Now, in Shana, when you know, and yet now what they want to walk. Said the Tepa mine, in an nation. You can't say your mind the panel. Your mind the panels we should have also as I become. I'm a Tepa, as I am, or mine. Say, immediately, so meet me. I can order more. Could you to a brother? Tepa for now, apart from Kumasi, in Ashanti region, Tepa is the fastest growing town in Ashanti. Under the leadership of Adusei, Atwenewa, Ampim. It's yet maybe I say Tepa because Papa, your in the Papa, so I am Yeshano, Abraham Bidusabe. It's yet on behalf of the government and the MC or representing government to her, and they in Yamautim, Nana Yamautim Papa said. And then ye 16 years. Obey we are saying. Now obey we are saying to be apostle. Come on. Now the yesterday stay now when you pension age, you know. Now people may say 60 as I count. Now you 120. I don't know yesterday. Arafo na chese edun Roma asafodan na emu ne sonhwa ye waso dem na nso ani die sefata de bia ya na meka sa santime ma no ye de man nananom no eno de entimi ensesa enti ne sa wohwa Essumegya Manhene ode ne ho ochretrama ono ena wopie a enam so ama asafo nyina ama wonu musuo na wonu de anidie eni ebu sefata ede ema Manhene yaka na ye de ache modada se Nyansapo so no tete no na ye ahemfo ene asofo ena ebu manye nti anidie sefata no de raso dem a na eno nkyere se etwam a wonu mtimi mfama nananom wode ne ho ochretrama a wono ye Essumegya Manhene nana enmo se wobon kente kama ena wone nana Adusei atwewa Ampim wakwakoto ne muo no ene nana nso amfade no wono nso asifom die pa kente nyontoma papa bie ena nana atutu ede aguso a na bo tie sika kokko ebubo mu na ebi nso ebugu ne nsa odo abebo odomu amenne Tepa Manhene nana Adusei atwewa Ampim ne visia aduosia no no obehye kina na ne Manhene a wono ta na chini ade no omadi kama nana enya baba baji na kunwa a yenso yeda so hanum a enne de ekoso ha bie Nyansapo ebetwa mfonyidi amam okujeto ablakwa ena asa ababie mu a wode anidie ede abre nana ode ne ho ochretrama a wo ye Essumegya Manhene na akwaba na ene mpanyimfo no guso a wono ema Manhene akwaba se waba nana yema akwaba ye hu se nana Adusei atwewa Ampim ankasa odi na woda no birthday papa bi no ono nso aso no wode nsa ato nsa mu ene nana abo fita se de bia wataye no sa pepepe ena Tepa Manhene wabom ewo ahanom enya asem petro akra
Nyame da wo Essumegya ene e brada e frɛ me papa. If you want to say, I will say Appiah na wo do so Tepa asofo aka mo a ye aso da Nyame ase. Ya no e hyase e brada. Nyame ya no e bi ko siada na asori aso na do hia na bo pa ye ya so ko ye do. Ti se so na da. Sa ma wo da ya esi brada ye. Unya so na mo pa ye. I'm from the shed, and I'm saying this is the kind of thing, and I so we are all now. We are free at this, and I just occupation. Now, occupation, so we are the hands all over the shed, like this, sing about the bonfire. Now, wash also, if you can. Do any Moses, I at it. And it's in another with the bar. It's as a yapping, I did a mamma. The mamma will do me a son, but to say it, I come in. You need a chief, you do a chief. Now, catch you. To be sure, I never we are to in a year. Listen, fear your son up to me. I said that, and I said the very. And then most of the children work so we say to actually say the tibia or the fast and see how better to the past. And the prayer you will be to actually. And I'm going to say what we say. The woman now we have on the other I created my hospital. The medical hospital, I'm a shadow of the VH. And the years, I'll be done with us. You look at it here, and I saw a friend grants. Was a man of father or shade. I call it Dutch, only good high. In Tina, you have to from this room. To be a fellow of the young empire. The man didn't pass. Hallelujah. Come on, fire. In which, Benana, a friend and I let the actual catching the papa, obey willing into a young Mamma can about 10 minutes. And maybe school. Somewhere we are around on side. Who goes to a while of the class? What the dance as a teacher in the soil. We are taking some swings. Not an hour class 3. We do so in the prayer man. And I'm a papa. And the command, the headmaster said, and then I pray was 7 Passover. Now, said he is simple, maybe it's answered to give me so. Then another way, let me was a papa. Now, my catcher was a problem. They catch us so they will be digging. I don't know who would myself. Then I'm not so myself. You know what we call headmaster. It was a better man. They come out to female call. When we start coming out there, maybe a year for myself. And I teacher, you know, but me I know. And I'm saying a minute. And my shadow so said the way say the president in front of a baby. Sheminati, Shemanamoni, with the most matter campaign for Kumaf, so Yakola, so Yapen, and give you a fatabia, Namadiana. And you know, when you were chino, not a Indian buy, you know, some much at all. And someone said, I can see you are used to say it to me, Pastor, and you had a choice. Master, you say, some idea being with that, idea to me, and also get the choice. They said, Simon, now to the soul. No man, good jail, Maconia, Mommy, you met the name, I believe the man is very Christian, and I'm going to catch her.
ayɛyɛ ɛnkamfoɔ ɛtontom na ɛsɛ ne bɛbusua yɛde dɛ nyame ase ɛsiane sɛ deɛ ɔtamfoɔ ahyehyɛ no nyame ada wɔ ɛntim a nti ne bɛbusua ɛne mɛyɛ ne me mma ɛne me nanom na ɛfiri ne m'akyi sɛ ɛfiri nkirisia wɔ yɛde dɛ nyame ase ɛkwan so ɔkɔ so yasɛ mpaebɔ so wɔ sɛ ɔmɔfo taa yɛ akyi na ɛbibi obibiaa ɛntumi nkɔ so na ɔmmoa me ɛma deɛ ɔbɛhwehwɛ bi ama kyɛ pamaa no ɛnsie ɛbaeɛ wohwɛ kuro yɛ asomdwa mu a basabasa bi ayi kyɛ pamaa ɛmputu no na ɛkɔ so ɛsiane sɛ deɛ onyame aka ɛna ɛsɛ bɛrɛ mada wɔ no mɛda nkurɔfoɔ bɛgya no nyinaa ase ɔwɔ ɛfiri twa ɛfiri kumase sunnwanfoɔ bebree wodam ase sɛ na ɔbɛgya masɔre sɛ memmra mfiri agyɛseɛ na yɛbɛda nyame ase mɛda mo nyinaa ase mɛda mo nyinaa ase asɛmɔfo yɛkɔ ɛbinyame da wɔ ɛwɔ ama ayɛ sɛ wode nyina ha wɔma mama ɛbɛsua mama sɛ na momfa mo mpaeɛ ma me ne mpanimfoɔ no bɛsi ase abusuafoɔ na kyerɛ sɛ ɛno nana akyerɛ mu wakasa mehu sɛnti ɛnɛ yie wɔde aseda piesie ade mu otwa di ampɔn sɛ yɛhwɛ efre ne mmɔfrase wede nka sante kɔtɔkɔ yɛsɛ nkatwi obi nka me nza nkyerɛ mu nanso yɛhwɛ sɛ nsɛm a wɔde to dwa firi ne mmɔfrase Appiah Ebenezer a wɔfɛ mu nkɔmhyɛ a yɛhyɛeɛ sɛ ɔbɛba bɛdi hene nyinaa akyi na ɛnam so atete a wɔnam mu nanso ɔhyɛ ne ho den na Collins Dauda ɛna wakyerɛ ne sesia no na kyerɛ sɛ ɛyɛ afutuo de ma nnɛ nkyirima a yɛwɔ ha sɛ mmɛmma deɛ ɔhaw kakra a wofa mu ne atete a wofa mu no ɛnyɛ akwansidie ɛmfa ma wo ɛtɔ da ntwanto so sɛ deɛ yɛde to ne so yi ɛbɛbɛ mu a ne nyinaa no ɛwɔ sɛ ogyina yɛsɛ yɛmfa nto so na mmom ɛma ne nyɛ hɔ.
enye mo na tina kwan so rebia mo die papa ko pense mo benya osoro anwa ni die no enye ho otu mfo nya ko shira e da no ene aba no ene isusu konkron ye de sonda ba rebia mo ya ko aso bi ba sa ya konkron enye asem ketwa nana ayebie ede amatepa hene nano no entwa mu kura no na se encheye kura no tonsa ede frɛ wo so afo hwɛ mu masua ensem so ene amanyofo makupu dam ene nsɛntwerɛfo ene kroma nyina kɔhyia mu ɛwɔ Tepa botaye titirim ne sɛ o nursing training ɛwɔ no hɔde yɛnso wɔ pa kyerɛkyerɛfo nto school teachers training a wɔnwa to fapem ɛbɔ mo de na saatem mpa na yɛ pasa adwumadi hu ntoma no de na kyerɛ sɛ de kan sɛ administration block de na nan ne mpanyimfo di ka ayɛ dada ɛde amatepa manhena anya hwe no ɛbɛfa Tepa mabie ama mo nso anya adwuma ya na ɛsɛ nana wabɔ modern pa saa mmerɛ wo hwɛ a wɔn mo Appiah no Essumegya manhene wɔde no ho nana ɔkyere drama wɔno anie wɔno na wɔfira de kente kama a wɔno wɔpia sese wɔbɛ hu sɛ kugye to ablakwanom ne Collins Dauda nom amanyofo de bae no ebinom so fira MPP amanyoko mu ba ya wɔn mu nyinaa apie entina kyɛ sɛ de yɛ ka de akosi nyinaa ne sɛ kwasɛm ni anamfi hyia duosia na wɔdie ne de odi de agu nneɛma so a wabɔ no ho mmɔden papa de amatepa man na nneɛma bebree ɛno ayɛ nana Adusei Atwenewa Ampim ɔno ankasa eni aka sɛ ene fitaa nwera ɛna wabɔ mu a ne manhema ɛna wɔno nso ne kente papa bi a watu de aguso a eduku fufuo na wɔde egyina ne nkyɛn a wɔn nyinaa ɛde aseda ɛde bɛma otwe di ampɔn no kwasɛm ni Tepa manhene wayɛ bi na yɛsɛ nyampa ɛde ma ne sɛ nyam kopɔ bɛkɔ so ano abɔ ne ho banyɛ na wamma ne di mfie ne bebree sansɛmpuntu dwuma ne nneɛma a wɔyɔ ɛde boa Tepa no yɛmu bi yɛnyaaya nanka ɔyɛ yɛkurom hene nanso ɛnyɛ yie enti yɛbɛyɛ ne dɛn ne mpaebɔ ne nyinaa de bɛtaa n'akyi sɛ nana Appiah nyankopɔn ma wuni umfie so aba emmen ɔma ahoɔden a enkwatenten wɔ mu na ensira ne woni so ade hunu nyinaa de wankasa wabrabom ne Tepa man no pɛ sɛ ɔde ma ɔmo so nyankopɔn ɛmoa wɔ abusuafo sorry sisi a Dr. Kwakutin ɛna ohun sɛ ɔbɛtɔ nana Adusei Atwenewa Ampim ne mu ɔno nso abɔ fufuo de tirim odwuna kakra ha Dr. Kwakutin adonko papa no ɔno na hu sɛ ɔno ne gyina hɔ no ma wɔn mu di nkita ho kakra na ɛnyɛ asɛmpeto akra ɛnɛ dɔm na man mu akuku dam ebi yɛ manyofo dwadifo akɛseɛ ɛkonyini ɛni ntini atwetwe wuro amanhene nom adehyia abrempon wɔn nyinaa ɛbaayɛ a wɔn no mchita ɛde ɛbrɛ nana Adusei Atwenewa Ampim Tepa manhene ɛne yini finsia aduosia no oguso a wodi a ɛnyɛ asɛmpeto akra sɛntwɔfo yɛso yɛbaadi ai yɛso yɛwɔ ha bia saa medeɛ sɛ ɔhwɛ a na kyɛ sɛ agorɔ no tua ɛnatu yapon a wɔn mo afiri asɔdɛm mo manana ɛde nani ɛkyerɛ mu ewu efie ntina Nyansapo yɛnso yɛde mo ɛba besi na yakɔ akɔ so deɛ bɛka wɔ akyire bia no sɛ ho behia sɛ wɔse yɛde brɛ ma yɛde ɛbɛbrɛ mo aha ɛyɛ Nyansapo yɛsane no madwemba ɛkwan so midin ɛne abusuapani owusu aduomi ma mu nyinaa mo ɛne hwɛ abrana na etu ati
Amen.